Ema makwaba eba anhwere TV so. Eye mwankasa musomfo Zola ana atobiga Zola ana muhunu ewo mufidie su. Wonum se ye no ye ma amamre ene amane abai ye mana ye baba wu omo no omadwe mu. Entina edu emene se ya ye ba mufidie so ebe kire mu se de ye be ya mo beti amamre ne amane ase. Every say, and from who say, Ufa Bememu, Ufa Santimemu, a say a mamre, a mamre, a fear to me, a fear to me. And there, my bar, a chia, a year in an aquani crechi, a quakura, Sana Becano, if you say, ye, the reincarnation, is any nipa no coba. Or sabe, bia, if you dream, and I say, a kurunim, into yenim say, in an aquani crechi. Yes, sir, Madaroma. And there, you are that. And there, I conform what a santimemuni na Ghana for any na eba. Ama, a sripe, ama, yewra. If you say, Oconi crechi. Then him say, a mamma, a mania, the edea. It was say, yes, said ye beya. Ye be kind and anum. Any yes, sumuno, any a mamma in an anum, and canning, ye be kai san your man. Intina huye waha ende Anhwere TV ni obetima subscribe to your channel no our YouTube ende akonfo be kom ama yehu sede tumi sitie ewo atwa ekrodue mu efi se enim se akonya bi ewo krobie mu bia no abosom ahohom a ewo krodue mu na no omo hya akonya na se efi se yeni na yesom yewura Yeru akoni krechi nkwade a o se yakonfo amowo echichi ni mbencheye omoba na etimi ekura yewura yie yehoahoa no se de ebe ya obahu se amamani amane a obeto ya oye enti no ye ofin okoni krechi no etumi akura ne yie ene ye wade akonfo eba abe guru aman Ifiada so ye beto aso sa na ekos memenda na yakura no na ye de no akoto bebia obeda amaye me wo atwea Zola wa ha na apia wa ha enim se ha na apia kuro ha na ofiri banko ne atwea de eye asase baako so enti se na apia wa ha na Zola wa ha nko ade a na onim se bebia na apia Zola wo eni akonfo mu wo Ghana memu asante memu ni na wonko ade eden a akom ebe dende bedamase ti abusua ohwa atwea bo na etwa egu sa no ya bedu atwea ekro duani mu ankasa yenim se amamani amane eden a se penyi ekọ ekura ananse okoni krechi a wo se yehu ahohoma ewo fi duanim anasa ahohoma ewo kronim anasa ahohoma ewo efie bia na efie bia mu na yede enidie na ebuo mu omo na yesi omo se inana ekọ ekura ebepie efidua esuo a efe no onwam enu na twa atwea kuro nyina ho esia onu na gi ahohom nyina nsem ansana odi akọ esuo mu na omate ehu se atwea de ekoso atwea ni anase ye penyi bi ato ewa atwea ebepie efidua ni mu amamani amane a ewo se yeye no afi na yekwakoye ene na hema aba abedi nkomo yaba konfo ho ene na abedi nkomo ese efie ha sei bangbere wa ha yewura wa ha ana atwea bua nkasa tumi na nkasa efie dua mu ha no wo enti yeba aba be ya amamane ni amane se de ebe ya yebesi omo se inana ekọ ne krechi okọ ekura moma yenko na yenko hwe eni so ade enti abusua se wo hwa ase ya eye Oheneba Zola ene nana atwea ehene empanyufo ohema ene abusua enyina ena idi nananom achi akonfo ewo atwea achi a omukọ eye esu a yefre no nana onwam ya emu akwa akosre empaibo asumdwie odo
ade ama atwea nti yenkɔhwɛ eno nti abusua so wo hwɛ ha se ya eye nana atwea hene abusua panyini na ebo oni nana atwea hema na ebo amane a omode ba asuoi anim akyerɛ nananom akomfo ama akomfo afiti aye amamre ene amane ede ama won eno nti abusua isanse video no yempese ebewa na nananom mpaebo a ombo yenti yentimi ma mpaebo ni nyina emanti ohwe ha na nana kwaku apia ene nana atwea hema abusua ni mpanyimfo esre mpai papa afri nana nwamia ho se ose eye nana nwamia ayi se nana atwea dikuro awu nti abusua enam bibi nti ene YouTube emrenti baabi a yekum akokɔ ne nyema no yentimi ema ne ma ti yento aso na yenhwɛ amamre ne amane a eto aso meda wase subscribe ne like if am I me akɔ fɛfɛɛfɛ se abusua se ema wo ntakrasa ema sabe ye ntakra ensesa obia mu ema nsuo nsɛ no ema adua nti abusua so wo hwɛ ase ya eye nana apia kubi na eye amamre ne amane na wabɔ eye esuo amane se eye nana atwea dikuro awu nti akokɔ a omode kɔ ya amamre na omade ato ho na de nana ma yete ne se dwumade omudie se esuo ebetie na obɛyɛ de ama wo mu se de nipa atwa ahia wei ebehunu se tumi ni ahode wo ho na bibia bɛyɛ yi ade sa akokɔ no dane ne yem saa na nana no ma ya so teye nanso we di ahwa won asɛm bi a esi ɛwɔ ha ansa akokɔ no ebɛdane ani na ne yemu a omobɔ empaye no hwɛ baabi a akokɔ no ebɛkɔ akɔtɔ na kyɛ sɛ ɛna ɛkɔ no na ɛkɔtɔ nsuo num ti akɔtɔ nsuo num a afa kyerɛ sɛ esuo no agye na adeɛ abusua na yɛ ka so obɛ subscribe na obɛ share na obɛ like na ogya o comment ato ase e de amount wo hwɛ ha sɛ ya afi na nananom awie a free ɛyɛ nsuo yi mu ɛba nyanti yɛ sɛ eduru ekuro amamene a ɛyɛ amane yakɔ esuo hɔ akɔyɛ amamene ne amane yɛse tumi ɛwɔ hɔ ɛno kyerɛ sɛ sɛ nananom kura kɔ omu kreti a yɛbɛse ahohom a ɛwɔ ekuro duanim sɛ de ɛbɛyɛ a omu benya nteyɛ sɛ nana ɛkɔ ne kreti mamu hu de esiye efisɛ ye man mu a ɛwɔ yenim sɛ ahohom sɛm ɛyɛ adwuma ɛwɔ man mu nti sɛ yewura anasɛ ye papa ye nana ye bibia ɛkɔ ne kreti a ɛwɔ sɛ srɛ ye nananom ya ahohom atwea bo domankoma ene onwamia esuo a etwa ekuro yi mu ehia ye kɔ no hɔ no wagye atum sɛ ɛkwan da hɔ wagye atum ɔno so bɛbɔ amane nti sɛ de wo anim no yɛhwɛ na ɛsa ato aso mesi zola ni o yɛse sunsun mu ade bi a ɛwɔ asase su bi a ɛbɛma mo ehu ɛda wase wote asɛ sɛ ɔdomankoma boɔ ɔno so ɛwɔ fidie mu ha ɔno na ekuro ni yɛ ne dia yɛkɔ ɔno nso hɔ akɔsɛ no sɛ yewura ɛkɔ ne kreti otwa n'ani ahwɛ ban ɔkɔ ekura yɛkɔ ɔno nso hɔ akɔbisa no anaasɛ yɛkɔ akɔsɛ no sɛ yewura ɛkɔ ne kreti na ɔno nso no otumi atai eyie no ne ade a ɛba bɛyɛ akyi mundi akyi na mohwɛ nti abusua so hwɛ ha sɛ isusu a enam video no yempese be wanti omode akokɔ so kɔma a ɔdomankoma boɔ na ɔno so ɛgye no fɛfɛfɛ sɛdeɛ uhu sisi a yewura agye atum amaye atweabo agye atum amaye sisi a yɛkɔ bangbere hɔ supatongo hɔ yɛkɔ akɔ si ɔno nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔno nso ɛbɛma yɛhu deɛ wɔ mu na ɔno nso etimi aboa yɛ ɛwɔ ho nwa mundi akyi na
Afei na yɛyɛ efie deɛ ewie sɛ a yɛfiri atiamframa hɔ ɛkɔ gadawu hɔ yɛde kɔ yɛtwa aboɔ na ɔmo gye ɔmo sɛ ɔmo tɛ akyire sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔntwi bia ɛmba eyi n'ase sei na amammerɛ ɛne amanneɛ teɛ sɛ panyin ɛkɔ ne kreti a anaasɛ ɔkɔ ekura a ɛwɔ sɛ yɛse ahohom no sɛ yɛwura ɛkɔ ne kreti anaasɛ ɔkɔ ekura sɛdeɛ ɛbɛyɛ a anidie ne ebuo bia ɛwɔ mu a na ɔde man yɛwura no ɔmo so bɛtaa n'akyi ɛwɔ baabi a ɔkɔ bia yɛnim sɛ mobɛhwɛ yɛn mobɛkɔ so ama mo ani akɔ yɛn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ ɛwɔ mu bia ɛwɔ yie mu bia no yɛde bɛma mo ɔdomankoma amammerɛ ne amanneɛ ase no yɛkɔmfoɔ kɔmfoɔ apia edi anim efisɛ aha no papa firi ɔno edi anim metwea pɛn ebisa no nsɛmfua baako pɛ wadaroma ɔhwɛ me mira wadaroma pesia ɛhu sɛ woyɛ amammerɛ ne amanneɛ na amammerɛ ne amanneɛ na woyɛ no ebisɛ me bisa sɛ yɛsi kurom ha ana wofiri nokora bɛ na om ana amammerɛ ne amanneɛ na moyɛ no ɛdeɛn paa na ɛwɔ mu a ɛbɛtumi aboa akurom ha nankasa wadaroma medase me free kroma obi aka cho se me free atwea meboa me free atwea me papa ne free atwea nti me so me free atwea na nana kwakukwa atin wuye no e wo se ye be ya amamre ne amane ne ebo nsuo ne abosom nyina amane se dwumadie na e koso no enye bosire muka na emom wo se ye de anidie ma nananom so de anidie e den e maye eno a na eguso a ye ntie sa abre de esanse mani abre nti no bidum besia ne bre pam no ya to aso e da se okay yɛdɛmase brepe mu no yɛbɛto aso enti abusua na de ka cho nyina ne se nyane ma nyina na yebetimi ade abro firi se asante ye de niema esie firi se ye esiefo a asem ebi ensie a oyefo no betimi ayeye ti atwea krom na ohwa etwagui firi se ye nana panyini nimpon a ye hene ayefe nana kwakukwa atia onye ne ba bi koyi ntimi fa ne ho niema biara a yeye emremu nti se obi a oba atwea ye bi saa kwan we na ewo se ofa so eba ti yesra adofo nyina se wo atwea ne patamu dia ene nana kwa atin a efe nana kwakukwa atin efra ato ti yewura no edoti yi na yeye ti atwea krum ena ne kobene etwagu ewo atwea krum atwea bo ahuna maneo atwea duana brade ehu amane atwea duana brade ani ebutunsu ani atwea duana brade ne onom dade abuam ti abusua momra emegya ye yakra mo like please subscribe like and share and leave your comment for us.